Ebusafo ya mamu nyina kwaba yasane sia biem ewo titi obi kire eso na nokwasem ne se ne yihia wa hase ya na eye na hema meka na hema na meka Asantehemaa ni mfie nnum a wadi no wo Asantehemaa adwaso nti ne yehia wa hase arapa nyankopon ya adom ye de asori a ye na ase asori nyina akugu ewie ye twan se wo hene bebodwa na hema betena ase no wa begye ntia na nokwasem ne se enne titi obi kire so hwe oba konofo a ogina menchen ya wati America buchimam na hema mfie numu nti ana wa ha na wofo a se obeba Ghana nukwe wo mu ne se wo ye santini ba watena buchira che na wati mfie numu ho asem no wa ba ha wono nene mele ni bedi dwuma bia ye bedi no fie ha na ya busa no de oba obehu ye ne odina ni ahu de odina so ate de okwa obeka kire eye na yonkofo mu ya abrofo nafia papa se me gidi se hu ene dwaye boy woni age ho oh meni age ho pa wo budobo bia se seida minko bibi sada enne ni dai di kan a na hu bibi sana nyame anim nukre ni eye fe ankasa wo ye santini pachoi oti abuchire pachoi no kwasem ne se yen hwe uba ye hu ye den na beka kire mfefo a omo abuchire mso ye asantefo ma oh me mba bibi sada but enne me ba me hwe sanye kente entoma eko amamra ni amane eko na you say never forget where you come from and as a Ghanaian it's so nice to come back home and see these beautiful culture and heritage and adia me can say me kwa me ka se me na fofo asantini o nya asantini o bra ne be hwe asante amamre amanie come and see the culture, come and see the tradition, the food, the clothing, everything is so beautiful and you will love it honestly many aje krase me buy eti enyoma na me hu chese mi hu se ne mi sinka no amamre ni amanie no we corner we bano yes ronko na fence asante amamra nkasa efe efia mamenhwe hu ahema ne ahemfo wo mo hia sei no hu ye wo sai den ba wadwe oh mi hu se ne na o musi bana obia tutu aguso no na mani anje kra se we de me se da chi bia kra me hye da na matutu aguso bi na me atwamfo ni ato ahwehwe bia wo ka otutu aguso ma ya nhwe mamenhwe wo nsa odi fi abusha na aton ha oh we de me ton ha ya o mamenhwe wo ko ni nyina aka ho ma kire me eden ne kan wa ka kaniba santiniba ofi abuchire nka be nka abuchire niema de ne kan wa nti wo bai we na de bu nsa oh me hye colors na bright na sanye sidami kom no ma ho kran so ye febroso ma hye mi kente ya ama me ho kra ye febroso me an ho se ene abaya masa santini so kama free me tresi kosi me na se efe na obi broni besi ama wo glow ba me ha de mpabo ye hye ofo mi wuta hye ana ne nko ane da wo ba hanti na wo hye mpabo ne de me ba hanti na me hye bibia atare yo de egu mi ko mi ni de egu mi nsa ho me ba ha hanti na me hye me ba se me ba de bo enti ho akade na mpe ya me de bae unim ade ba ko wo ye bibifo ye tim wonase ba hu se wogu ahwene wo wonase abuchire mutaye na moye a ewo broni beka se ewo significant na ya ha utaye ne sa nipa bibina adwofofo ma wo oh me obi a manage beat ya kan se ntomani ahwene hu na de da me na si sei me hwe se ne o masi ahyehye no na eyefe eda me na si a nya manage hu ne fe no enti na ma me to ya me de agu me na ase
Ebushafo me ne obafia ana atwetwe nkomo sabre nyinaa de si ase de bekoso wo ha bia no ye de ebebro aha eye tete obi kire me den e de kofi kakare na hema mfie num a odi no ɛho da wubu ada yegusu ayɛ bɔ no ebusua mo ntwɛn ye de niema bebree ebefie akiri abrɛ mo